enyumre me pacho days yede ya sorry every Wednesdays bia every day Wednesdays bia prayer day Wednesdays bia ye Sokoban Wood Village this yede ebo empire no anopa 9 a.m. pepe na ya start empire bonu 2 na yede aba ewiye Sundays bia so 9 a.m. to 1 p.m. Shanenso emame Saturdays bia so anointing service every Saturdays bia no Sock of my Wood Village 9 a.m. to 3 p.m. Shanenso emame me pacho ye papanom yenya omo ewa ha ye prophet Jacob Berchie ewa ha as of any ewa sa so na ye papa number no 0243 819756 0243 819756 impacho social media me pacho baby obenya ye me pacho ebano YouTuber obo prophet Jacob Berchie pacho YouTube ye dem live ewo ho Facebook sesi search Prophet Jacob Berchie TV Facebook sesi papa edem live ye Prophet Jacob Berchie sounds na ye TikTok and so as Prophet Jacob Berchie pacho ye momo number no 0243819756 0243819756 Silver 98.3 Muslim for Binashini Sabre me papa aye crowd prophet Jacob Berchie aye crowd daddy oso asum yenka o enka so na pache bibia boko de Kristo adom ye de radiase pa Kristo adom ho ye pa ye de radiase papa me gide sa sorry fie bibia boko nyame adom bibia ekoso wow ye de radiase oni bi eni ho amen say dem can go Facebook search Prophet Jacob Berchie TV and papa dem live sounds like TikTok and I feel so YouTube and them live ebremu de meje mama daddy dey ask for so yo menua medase enanyumre yeda Yehu Yankopon ase isan se so amaya hoden a kanwumere yentimi emma ha emeka nsempai nti se amaya hoden no dia bedru Silver TV ene Silver FM so asundue mu a na se yeda Yankopon ase onyame no kwafo enhira ayi kanede da amen ebraso say ye de Onyankopon ti asefo asempa no eba enti ye bebo mpaye ni ato onyame asem so pani Jacob e bebo mpaye ni ato asempa no so yo odefo me da wase adafo no ne etiefo momai mpaye ye Nyankopon ne agifo akase ene onyam ka odin wa yo so ni asase nyina wura ena no ka kire Israel ban se omudi na so omo no a omusha Yehu asase pa odi amayen Anymre woma yenkwane ahoden yehwemu wo Silver FM Silver TV akasafidie so wakwa Jacob Berchie na pamfo so wofre ne den yebedi udi ho dance aka wasema kire wiase amaman wosi yenkwa wiase nyina nko kan sempane nkira bode nyina na de ogidie ne ebo ne so no bogye ne nkwa na de wonyine no bobunu fo enne wakwa akasafane mu afidie hwa nsa kura mo abofo nwe afidie wakwa ne kra nyina yawde akura fanku ne abofo nwe no asemi mfiri ne nkyema dodo no ma nyina akoma mu ye ogire se asemi awie dodo nyina ba kiri bone na boye bla pese na feta Yehu a na wuyi hu ade asemi nti ye benya nkwaje owura Yesu Kristo anwumle wasonje mani entena amen yo opani Jacob ya dasi anwumle onyame de asembi atu yakoma so se yemfamre wo mo etie Silver FM 98.3 edo mo ehwe Silver TV anwumre asepai sanam Prophet Jacob Berchie TV a o Facebook no so nti obiam modern no nti nyame asem ene masamu amede ba no matu din se
sikani bere de how any ofumu abre nipa bebre sikani bere de how any ofumu abre nipa bebre nti message amede ba nyimre no mesre obi biara utie me se ebra wa hye abra basi emu oni mmiri sika bomode se adwuma a woyɛ no wobɛtwa so abase de nyame ahyama wo nhyira ka nyankopɔn di daa amen sese si ahwɛ ewiase ana Ghana ha ewoyi a nipa bebree ayɛ adwuma nso mo pɛ sika edi obi tumi soa no ho akɔ aduro so no akɔgye aduro sɛ wɔde bɛkyame buroni wɔnya buroni sika agye ebewi aseɛ enipa na dali mudini ebisa dudu a utu a na mɔkɔ abosom soɔ no mo a mo so de wɔn mmra ɛmma bosom mmra a wɔde bɛma wɔn no so no ɛnyɛ papa esan sɛ bosom ɔyɛ bɔnsam ɔba adeɛ fɔ bɔne nkyɛ daa amen enti obi a wotie ma nwummerɛ yi na wohwɛ silver tv biara no mɛsrɛ wo sɛ ɛmu ani mmiri sika na mmom deɛ nyame de ahyɛ wo nsa a woyɛ ho adwuma no masoa katua no nsɔ w'ani ɔba adeɛ me yɛnte aseɛ daa amen bɛɛ asɛm bi wɔ timoteo wo ma di kae ɛti nsia kyɛmu ɔyɛ nsia paul ka asɛm bi wɔ ɛbɛyɛ 1 Timothy chapter 6 verse number 6. What's that? Adu fere pe. Yanko. Na onyamesom pa abujuo me adunya kese. Ye samwa Paul kawo. Paul say onyamesom pa abujuo mu no. Ya adunya kese. Ya adunya kese. Na ya mfa hwe amawiase. Ya mfa bibia amawiase. Na nso ntimi fa hwe mfiri mu nkɔ. Na ya ntimi fa bibia so nyadai. Mfiri mu. Mfiri wiase nkɔ. Nti onipa bia no adeɛ di kaya ɛsɛ sɛ sombo ma enyam sompa aba di so bi tia asase wɔ so na oni nyame asɛm a ɔmɔbɔ ebisɛ ne bra obra nyina ɛbɛyɛ kwa enti nyam sompa ɛyɛ kyɛdeɛ kɛse a ɛsɛ di baabi ahwɛ bie ehyia kɔ bɔ adeɛ di daa amen kɔ ɔsɛ onyamesom pa abujuo me adunya kese. nyam sompa abujuo me adunya kɛseɛ ya mfa hwe amawiase. ya mfa hwe amawiase. Na nso ntimi fa hwe mfiri mu nkɔ. na nso ntimi fa hwe nyadai mfiri mu nkɔ. mfiri wiase nkɔ wiase wei yɛbɔ me yɛmfa bibi ama ba na dagya ɛnneɛma a yɛhunu nyinaa no yɛbaeɛ de yɛbɛbrɛ ne yɛnsa kaeɛ aba enti ɛberɛ so ne yɛkɔ a yɛbɛsɛ gya no wɔ ha yes ɛnti na ɔde ka kaa sɛ nyamsom pa a aboduo mu no ya adunya kese. ɛyɛ adenya kɛseɛ ɛfisɛ sɛ wosom nyankopɔn yi a wowu a onyamsom di w'akyi de wokɔ aba ɛne ɛkɔba baabi patena baase woamfa nyame asɛm a wowu a wokɔ ne nsansa ehyira ka nyame di amen eti ɔdɔfoɔ a wotie me a ɔma wiase afa anomum ɛpaakyɛ wo hwɛ ho yie na sɔmoa ne biri sika a ahwɛ a ɛmoa ebinom ade sikani bere akyi ahyia nkwanhyiawuo ebinom ade sikani bere akyi saa mmerɛ ɔmo da fie ase obi ade sikani bere akyi saa mmerɛ wabɔ dam tɔdɔfoɔ hwɛ ho yie amen amen dɛkɔ na sɛ yɛwɔ nnuane deɛ rekata yɛ ho a sɛ wonya aduane a wobɛdie ane atade a wobɛhyɛ a moma no ano asomaeɛ na no ano asoma wo na wɔn a wɔpɔ wɔ ho anya no nipa a ɛpoa mu wɔnya no wɔhwe sɔhwɛ ne afidie. halleluya amen sɛsɛi obi pɛ ne ho anya nti ɔtɔ onubɔne ne ho a wɔpɛ nyantirɛw aba ɔtɔ onubɔne nso owu sɛ nubɔne no ɔtɔn a obɛnya sika ntɛm nti odi mu a na wakɔnya asɛm ne akye no na ɛmuna akɔto prison ehyia ka nyankopɔn di daa amen ɔbaa bi pɛ ne ho anya edi saa mmerɛ yi ɔbɔ no adwempɔ sɛ ɔba nantenante mmarima so wɔn mo deda a wɔnya sika sɛ woanhwɛ yi a sikani bɛɛ bɛtumi mbɔ nya yadeɛ ɔba deɛ nka yɛ daa amen kɔ na wɔn a wɔpɔ wɔ ho anya no wɔn mo apoa mu anya no wɔhwe sɔhwɛ ne afidie. wɔn mo twe sɔrɔ ne deɛ afidie. halleluya amen mesi sɛ wotie mi a deɛ asɛm yi ɛmo ani mmere sika
awa asase wo so na se wantie futuo na so bo woni abrisika obetimi ebu ebire bia ebisa obi ala ni brisika bia no nyame asem onfanya bibia na twi nyina ne se je woyɛ obenya sika ele hia no edisuo yɛ bɔne ana patika no wɔde ɔmfa ho ɔdɔfo me paakyɛw sika yɛ batoi yɛ bɛsɛ gya hɔkɔ edubra wuti asɛm anwumrɛ adeɛ bia woyɛ anya bia ade sika brɛ wɔn gyae na ɔmo ɔgye sika de brɛ kyie no ebi bra ebi suo wu amen wɔn a wɔpɛ ohonya no wɔhwe sɔre ne afidie ɛne nkwaseakɔ no a ɛnyɛma nipa ane nkwasiakɔ no anya dɛ ɛnyɛma nipa na ɛtwe nkogu ɔsɛyɛ no wɔ yerɛ mu hallelujah amen wɔn mu a ɛpɛ obi honya ɔpɛ ne honya ɔmo hwe sɔre ɛne afidie ne nkwaseakɔ no ane nkwasiakɔ no anya dɛ ɛnyɛma nipa ɛtwe nkogu ɔsɛyɛ no wɔ yerɛ mu na sɛ meka ne baabi obi akɔ sɛ okopɛ sika ana adwowura ka kyerɛ ne sɛ ɔbɛyɛ sika de bi ama no na ɔno no ne sika no sɛ wɔyɛ ma wo a wonyare sika duro wonyare na aberanteɛ no ate ase akɔgye aduro no de aba wonyare nti afei ɔno atena ase a bɛsɛ wɔyi a ɔnyare no ɔhu sɛ ɔfiri nipa te biam ɛkɔ te bia foforɔ nti wɔbɔna dwumpɔ sɛ ɔbɛsɛe akɔ wɔ papa ne nkyɛn na papa no dane deɛ ɔyɛ maa no sɛ ɔbɛyɛ ɔbɛnya asomdue nka papa no ka kyerɛ no sɛ sɛ ɔbɛtumi adane deɛ ɔyɛ maa no a gye sɛ ɔne abɔdamfoɔ maa maako nso da bɔdamfoɔ maa maako nso da 7 mad women yes so ɔtumi yɛ saa deɛ a ɔbɛdane adeɛ ɔyɛ no ma no branches no ana adwuma onye sika kakra firi mu a ebetuma abra na brabɔ yesu so sika ni branti ɔkɔpɛ sika dodo awurade wo yɛ bɔbɔ amen sɛ wotia ma nwummerɛ awɔ silver tv sɛ wotia wɔ silver radio 98.3 a mepakyɛ wo sika ni brɛ ani akyerɛ wɔhwɛ yi a ebɛtumi ɔhaw abrɛ wo amen First Timothy chapter 6 verse 10 yes sir na bɔne nyinaa hiri ne sika pɛ ɛno na binom di akyire na wɔyera akwan wɔde yaw pii awowɔ ho awurade hu nipa mɔbɔ amen ebi adi sikani berɛ akyi amennɛ ɔmode yaw pii yɛ dɛn ɛwɔ wɔ ho las na obi ka nakosɛm ɔnyɛ korɔmfoɔ ana ho kyerɛ nti ɔde no kɔbɔɔ nipa bi nti ɔno so yɛ driver ana ɔmo yɛ sɛ ɔmo adwuma ɔmo yɛ no ɔmo drive wɔ mo nti ɔhyɛ asɛ so wɔ drive wɔ mo day time no ɔmo kɔ bia no ɔde no kɔ ɔsi duro anwummerɛ a ɔbɛfia na ɔmo awae ama no bɛm ne wɔ ne ho so ɔmo twitwi no bɛm yes du baabi na ɔmo sɛ owura yɛyɛ ɔmo bɛsi o yɛwawa ma sa nti sɛ wɔne bɛgye sɛ ɔne yɛbɛnanteɛ so no bɛnante saa ma sika no so ayɛ ne da wie atiri nanum ɔsi first operation ɛne ɛkɔkye wɔ mo ɛne ɛkɔkye wɔ mo yɛgyere no 20 years ɛne wɔka nakosɛm wɔ prison nti ɔhwɛ sɛ wɔgya ne yere ne ne ma hɔ na wɔkɔda baabi basaa owura no bɔ n'ani ano wɔ su nti ɔdɔfoɔ adeɛ mfa sɛ sika so ɔmo ani bere a wobɛtumi anya asɛm ɔbaadeɛ kae amen aberanteɛ bi akɔ sukuu awie abɛyɛ bank manager sikani berɛ nti ɔbɔkorɔ no am yɛyina di sikani berɛ nti sɛ wɔde nam basa na berɛ a bɔhu deɛ wɔnyɛ ɛnti sika so ɔmo ani bere a ɛtumi de wɔmfumu nso yɛdɛn ɛbrɛw ɛhyira ka nyame di amen nipa bɛbrɛ ɛnkɔ so atwa ɛsikani berɛ ntira ebisɛ deɛ nyame de hyɛ wɔ nsa no ɔmo ampɛ awurade nto nipa gyidiem amen 2 Kings chapter 5 verse number 15 yɛnhwɛ Gahasi ɛne ne master Elisa asɛm ɔto Gahasi sikani berɛ nti 2 Kings chapter 5 verse number 15 wɔsɛe ɛne wɔsan baa onyankopɔn nipa ne nkyɛn enti ɔsa hene ebi yɛmfrɛ ne Nema ɔyɛ Silia ɛhene sa hene wɔyɛ ɔkofoɔ paa nti ne ɔhene ne mfa ne nni agorɔ ɔnkɔɔko bia ne nkukuo da na eduru baabi no obenya akwatayadeɛ
nti no hia so obi besa ne yade ana oba Israel odifo Elisa chei Elisa sa ne yade Elisa sa ne yade wiye no adwapade a Nama ade bae no Elisa anyibi ti Nama Elisa se osako nichi enhira ka nyamedin amen yenhwe sikani bre de de bre ga hasi yanko 2 Kings chapter 5 verse 15 yanko na osan ba onyankopon ni pare nchai enti gahasi aba onyankopon ni pare nchai na Nema sa ba onyankopon ni pare nchai Nama aba odesai Elisa nchai ono ne na safu nyina ono ne nkofo a free Syria ba ye nyina ene obejira Elisa nim kan se enti Nama abejira Elisa nim kan se mahuru se onyankopon bi ani asase so mahuru se onyankopon bi ani asase waso agi se Israel nko a agi se Israel na afeji achedi o wako ansam enti ached o mama hu nsankyira ne ne se manye ni da se kwataye de betuma firi so yes hu se nyame bi o Israel ebrama mi tonso no mpranso no yade ni nyina akọ enti odifo ji achedi nyama me de ba ne che ene Elisa bua ne se Elisa kache o se ne ma se awurade a megyina ne nim tie ase yi se otwedi apokwa me megyina ne nim tie ase yi menye won sam hye twedi ba bia menye na ohye no ne so wanye ne ma che Elisa ne so wanye ene Nema kan se ne ma kache o se Elisa kache ne ma kache Elisa se enti sa ene ma won fa doti a emfuru ponko mienu betima so a emre wako a ene ma me de ba ye doso tu de emfuru mu emienu ne ma so wo mo no ma me fa ma amen say Ghana for bin master dia hu say so ba ya prophet ya na sapa no ayiye isi anu ayiye ai man hia odam nwagro jobi asore ya asem ya prophet me a prophet and the Jamai mei koda na say ya abante bi ati asore eno ne yere ekosa na yira damfo wo mo koya omo sa no wie na ga ne bejo omo koya na brante na ka kire na yira damfo se mepew wa ye ne la ho ha mepew me ha dama mepew me ha dama sisimude ne adwaman se ga no so osuro nyame o se nti se de me ne wo yiri tie me no ma twempa o be ka se mu ekira me na kware hwa nanim wurare mfa bo ne nche amen obiani wa nyame afrandi adwuma che ne saso odifo a obeye ma asem ampa onye da eti Ghana odifo bi oguma so bia ni fie busum na hyanim onye nyankopon odifo ni fie busum na de ne adwuma mefua wo so pa ohyira ka nyame di amen o se sa awurade a megyina ne nim tie ase yi awurade a megyina ne nim tie ase yi menye won sam hye na Nema hye ne se onye ana Nema hye Elisa se wanye niema no na so wampene Elisa ampene enti Nema kan se Nema ka che Elisa se ete saade a ene ma won fa dote a emfurumu ponko mienu betima so a ene emfurumu no ma mienu niema so ma me mfa mawo amemfa mienu no mawo niema bebe sikare niema wo ma me mfa mawo amen na efiri na akuroi wako a emmo ohye afode hallelujah amen odifo na wo sabo so no enye mensum biem efisa me di akire de bansere toto masene ene ade no pata no ba na confront man sam yade yes nti efiri na akuroi nti me sra wo de me ba na je efiri na akuroi me yadai wako a emmo ohye afode anasa afode bia ma onyame bia agisa awurade nko a agisa otwedi amponko a na asem yi mu nko a na awurade mfa mfiri wako a nti diamade kaya no awurade mfa nchame se meni wura ekowre mo fie akosore wo ho se mesa akwa abosom so biem na okyere me nsa so na mekoto Rimon fie verse 19 and wakache nsa anya kwa asomdiem nti Elisa kache Nema se kwa asomdiem verse 20 Gehazi sika pene ho asoche na osimu fili nche kwa kwantia bi nti odifo Elisa ani gas ani what say Nema apapem Nema asako Syria yes to see kwa aso no nyankopon ni pa Elisa abofra Gehazi kan se ana Gehazi ka kire na kuma se hwe mi wura agya Syria ni Nema yi oluma pa onye serious kwa edina chi bresa na niema baseya hwe gold the box side diamond selesi editi de yire the physical cash entade ne mpaboa ne niema entade ne mpaboa nuane ne ade na woti wo se papa ya anye he onye serious ede kwa gale ne ba hunadi anya dwuma da me take krama nako yes odomu permiti no metino oba de kai amen obi eku obi asore
no said the sophony a preachy said they are all prophesies here na the condo e kwemi amefa so amesuba baby baba ba chewo si amfrewa emefrem emeho nyaho na mani moja hallelujah amen na edu babia nyame timi gye nipa bi no mo yado mo pa ampa dako pagya de sapa no abro mo se oza Ghana ha nipa bi sori no mo yedede ampa oza se obi aka no to obi agya du twedi apa kasa oye na juma Volofo mesi emwani mre sika yesa amwani bri sika ubetimi nya haw ubetimi anya ofumu amen amen yango ena Gehazi kan se miwura agya Syria ni na mai na wanyi ne mo de bae no ne nsam mo de ba wanyi bi na se awurade ti asie metumrika matino matu nema na makwaji ne ho biribi na metu no amaji bibi afiri no ena Gehazi ti nema Gehazi ko ti nema na ebra nema hunu se obidi mirika edi na chiro no ebra nema hunu se obidi mirika edi na chiro no ofiti ase na mso si fom behia no ofiti ase na mso no obehia Gehazi ena waka se okaje Gehazi se asumdwe mu ana asumdwe mu na ba ya na ena osi asumdwe ba na asumdwe na miwura asuma me se ti asam yo watrasi adwen asem aka abopo se da asem be de yes kokanji obetimi plani kontopo do atwa na ye pe pam de ahye kama ebra na ma hu se Gehazi ba no ena ogina ye yes ena osifiri ne ponko no so ena osi asumdwe mu ana ena osi Gehazi ba na asumdwe mu ana ena Gehazi si asumdwe mu yes ba na asumdwe na miwura ana asuma me se sesia ne mrantia mienu fi adifo manimu sesia wo firi okọ ya papanya aho mienu efi adifo manimu adifo mienu aba yefi osesia ofri Efron be poso aba ne nchai Efron be poso mbae enti miwura se mesrawo enti miwura Elisa se me mesrawo na ma entade na entade no entade nsa tra ho mienu ma entade nsa tra ho mienu ene gite kese baako gite no kese baako na ne maka se ene maka che Gehazi se ene e plena gite kese mienu hallelujah amen me ba me go to buy mo ye head that brush she ewood etata so de nyina be chew masa so ompe safe do so opede a plegati agi gite kese mienu baako na aka ya me baako be ka ho ene wo she no nti o Gehazi mienu amen kwa na ochechiri gite kese mienu no ene wo chechiri gite kese mienu no na omoa ne mienu gina ene wo moa ne mienu nyina ene ntade nsa kira ho mienu no so ene ntade nsa kira ho mienu no so na ode soa ne mrantie mienu no ana nama ade sika no ene ntade no so a odo amrantie mienu na wo soa di Gehazi anim ene o di Gehazi anim na ebra okoduru kokko no ho no etibra omo yadru babia ode ne masate no Gehazi tie ne ma ne firi wonsam Gehazi tie ne ma ne firi na ma emofra ne nsam ene ode besie afie di ode besie afie a ode ne masate mu ene oja mere ma ne kwan mo koye no ka che se mo nkwa sunduem verse 25 na ono de enti Gehazi de obejira ne wura ho nipa nye pe para no hallelujah amen ese wo ha no bia ba yesi gold bi she ye buhwe fi ho ti so fu bese me bese bompa ye na me kotu ababi ase ere nipa ho asiro o ka se nkwa no di ka babusu o ka se wunu nyansa che wo fa mo wunu nyansa che wo fa mo a omo obetu omo fi ho no wunu ka so nyansa che wo nkwa na news cap se gold ni di a ka wo fa mo na tu ye ko ameto wo fa mo na nke tu ye na mrantie binum epre ompatuma so basu esikani obade enkai amen na ba binum pre ompatuma obasu esikani eti sikani bra abani pa bi muntino akafo honi amane na ofumu e de abre ni pa bebre enne enkoda na ewuo ene mpanifo ye yie enya bibia o nyame surafu nipam amen ena Gehazi bejina ni wura nchai Gehazi bejina ni wura nchai na Elisa kacha ne se Elisa kacha Gehazi se Gehazi he na ufriba ana so wakọ nko baabi a ana so masa me nko baabi o me nomfia ya na Elisa kacha ne se Elisa kacha Gehazi se na makuma ene wa nko hallelujah amen when the friend hohon kronkron Holy Spirit the power of the Holy Spirit nya hohom a efre Elizabeth fo nso na yidi epe Elizabeth mra na Elizabeth fo du abejira ho Elizabeth be ne yakana sa onu na be yidi ope e shaka nya medida amen awode ka me fo ne kwa pra so adi fo mpaabo di fie ne kwa tena mu no ayo ho ne bi fie di do anyumra na pani mansa ame ye mpaabo de gire mu ho e wo ho ye mpaabo no sa na awode ka me
ana me frɛ ohene no ana me bani wo se me nka kyerɛ ohene otimi kala yire sɛ me konkra na ɔkɔhyɛ nkɔkɔ twempana mu musa no ɔse mon kama me yere mon kama ne nti mon kama me yere nti ohene mu a mon kama me yere nti mon kama ne nti yes asɛm aba di adi na kyɛ ne pɛnima sase asɛm ato ne nhyira ka Nyankopɔn di da amen wɔne fɛ no nkonkuro yes Holy Spirit nye Elizabeth fo nso ne yɛ yidi apɛ mra na nso asɔde aba ye peroda nipa do to no hu no wasare na mfrɛ no Elisa no ɔne Gehazi na kɔ yo dabi na so bra ba ya no nkonkuro yi kyia de sɛ wakoyɛ bɔne ɔse makoma ne wankɔ Gehazi makoma ne wankɔ ɛbrɛ ɔbrɛma no dane ne ho firi ti aseɛ nam so ɛbrɛ Nama sifiri nti asɛnam so. Wo be hia wo. Wo be hia wo. Ebra wo gi ne ho dwetɛ. Ebra wo gi ne ho dwetɛ. Na wo gi ntade ne ngo. Na wo gi ntade ne ngo no. Ani bobenturo. Ani bobenturo no. Ani nwane anantwie. Ani nwane anantwie no. Ani mfra ne nyinaa. Ani mfra ne nyinaa no. Na ma akwata ne be fam wo ho ne wasefo daadaa. Asi me ka kyerɛ wo nɛ. Sika na wani bere ya no. Efiri nɛ. Na ma akwata ne be da. Ebe fam wo ne wasefo ho daa. Fam ne wasefo ho daa. Ehira ka Nyankopɔn di. Amen. Ɔne sika ni bere ya Gehazi. Okonya yade no me. Nti Gehazi na ma akwata no ebe ye no. Yes. Esa ye na sifo nyina da. Na sifo nyina sika ni bere nti. Ehu. Wurade fa ba ne nche. Amen. Edimi se masemato di se sika ni bere ade wo haw ane wo fumu abra di baba bere. Yes. Ebrehia nko edi sika hwe yie wo sika ho. Hwe ho. Ehira ka Nyankopɔn di. Amen. Obi a wotia me bia no adwuma akura wo ane disu aba. Anya sa na mo ni brisika obetima twa wo nkwa so. Yes. Obetima nya yade obetima hia nkwanhia awurade hu yamabo. Amen. Judas Iscariot oni Yesu Kristo na nam ampa amana ni brisika. Matthew chapter 26 verse number 14 ka se mo ba me. Matthew chapter 26 verse number 14 yego ana dumie no mu ba ko ofere Judas Iscariot Yesu Kristo aba wiase aba pai asuafo dumienu na Judas Iscariot ka ho. Yesu sanche na woyɛ nyina Judas Iscariot ehuni na ni tua skani blenti wansuro he to mo na mu nyina na wo fa adwene smogre go hu sɛ asafo mpanimfo ɛpɛ Yesu akyɛ no atwerɛfo pɛ Yesu yes asogyafoɔ ni pɛ Yesu wo hina otia konwa so no wɔde sɛ saa mena Roman fo na di Israel so ahemfo nyina pɛ no wa mo pɛ no ne ho atamfo dɔɔso nti sɛ de ewure ho atamfo dɔɔso no mɛtɔ na gisika medidi no ho hallelujah amen ɛne wo fa saa adwe no yes ɛnɛma kɔ so nyina wansuro Judas agyina hɔ ɛne Yesu kasa ma Lazarus fira wufuo bae n'ani yɛ agani wɔhunu bi filika dochi wansuro no fears awurade hu yamabɔ amen sika ni brɛ so ni biri sika woyɛ bɔne a wunsuro but a change nsuasoɔ no ɛde amane ba amen yɛkɔ ɛna dumie no mu baako ofere Judas Iscariot dumie baako ofere Judas Iscariot ɔkɔ asɔfo mpanimfoɔ ne nkyɛn ɛna ɔka kyerɛ wɔn sɛ ɛdeɛ na mode bɛma me sɛ midi mi Yesu Kristo hyɛ mo nsa ɛdeɛ na mode bɛma me na mayi na hyɛ mo nsa na mede na ma mo ɛna ɔkari nwetɛberɛ duasa de maa no ɔmo mo pɛ Yesu dada ɔmo mo sika yes metua hɔ na ɔmo kari dwetɛ brasɛ aduasa ɛna ɔde maa no ɛde ma Judas Iscariot na ɛfiri saa berɛ no kɔ ɔhyehyɛɛ sɛdeɛ ɔbɛnya kwan ayi noɔma Judas atena ase fa adwe a ɔbɛfa so a ɔbɛyi Yesu ama ɔbɛtumi ayi Yesu ahyɛ asɔfoɔ mpanimfoɔ ne sa sika nti awurade mfa bɔne nkyɛ amen nas papa bi de baba ma yɛ abɔdam na ɔde ne ba mpaebɔ yɛn papa na disɛm ba sɛ papa disɛm no frɛ papa ne ne yere ne de ɔmba ne bae ɛna disɛm no frɛ maame ne ka kyerɛ ne sɛ ɔba no maame kuwɛ no so ɔde teɔ no na ɔso ba de kɔti aba ne bɔdam no kɔde papa ne kɔgye aduro apɛ sika daadade afa ne so de kɔgye sika duro ɔno ano papa ate afa ne so maame na pagya n'ani hwɛ wiem ei sasɛm papa yi ti sɛ sie yɛ asɛm ɔba kabrante de ɔpɛ kɔgye sika ɛna dane afa ne so papa no so kra den ɛna adane afa ne so ɛna papa no so pa yɛ sama ne ba ɔsa de ne nam sika ni brɛ ama nipa binom abobɔ dam hallelujah amen sika ni brɛ ama binom atuafoɔ mo mam akɔka nkurɔfoɔ maa so because ɔba nnɛ yɛbɛkye no dɔrɔfoɔ mesi ɛmoa ne mmiri sika dabi ebinom na nkɔm baba bra paa but ɔmo anya botra nti na ɔmo de sika ni brɛ akyi nti ɛne ɔmo wuwu
Binuma wua any one mukra wua. Ampa. This all shot on the side Silver TV. Now tear Silver Radio. Not 8.3 pa chawo. Tia 7 year. Wo ko dis kadi Berchie. Obadi enkai. Amen. Yanko. Dumi enu ba ko fe you guys carry of kwaso for mpani ne nchai. You guys carry kwaso for mpani for. Enu o ka kire won say. O ka kire won say. E dey na mo de be ma me. E dey na mo de be ma me. Na me yina shamonsa. Me excuse ashamonsa. Wo carry nyete bread ya sade ma no. Enu mo carry nyete bread ya sade e dey. E de ma no. Hallelujah. Amen. O to ne masa. Na nse kumasi ye ya. Oba bi kobo bosia owura bi won scandal so paawo. Ohu akiro so pe bosia. Enu owura hu mobo no ma obi. Ma obi. No bad is can be akobo pass o munkum owura no. Hey! Na jese bosia na kwaje ye no. Nese enka Akire nyira. Akire din. Hey. Oyi sika no obi de akobo pa. Se enkukum owura no. Boni abani patrim. Boni abani patrim. Jo se na se ufiri nkina bedu kumase. Na bedu anadwo da suo mu a. Tezi na wo afro. Tezi da be suro. Na usu tezi da ba. Na monkro. Wa ya suro ya. Na monkro. Ageti. To be alert. Yes. Ageti. Tezi da ba ni musa. Ubetima atwesika na se tuo. Yes. Usu ni musa. Tezi da ba betima atwesika na se tuo. Na do pa ya fa ba bi kura. Boni abani patrim. Ti se na sa wo hwa Silver TV. Na wo tie me Silver Radio 98.3. Me pa chawo. Sikani bra. Mabi mo abra bom. Dabi. Tie nyame dia hye sabia ye ho adwuma. Preso. Na wadi so abapa. Amen. Amen. Yego. E dia na mo de be ma me. Se me yesu so hye mo nsa dia na mo de ma me. Na me yina shamonsa. Me yina hye mo nsa. Enu o carry nyete bread ya sade ma no. Ti Judas eje nyete bread ya sefri asofo mpanifo che. So be yesu so ama ampa. Oje ye no. O yesu so hye wo mo nsa. Matthew chapter 27 verse number 3. Ebra o yesu so hye wo mo nsa no. Matthew chapter 27 verse number 3. What's that? Judah ahunu. Yanko. Ana Judah oyi ne mai huru se wobu Yesu fo no. Eti bra. Judah Yesu so share asofo mpanimfo. Ene o manu fo nche. No say yabu Yesu so kumfo no. Onu ne ho. Judah scale to nu no. Na odengete bread ya sare san bre asofo mpanimfo no. Ene wadi sika no chi ye no. Ebra asofo mpanimfo no. Ene o ka che won se. Ka che won se. Ma ye bone se. Ma ye bone se. Mai moja eni bone amamo. Mai moja anyadai. Bone ni mama mo. Bone ni mama amamo. Hallelujah. Amen. Moja bone ni. Me yi amamo. Ma ye bone. Enipa ese nipa hweyi o. Ese nipa hweyi. Obitimi kodom ekuo bi. Awon bone kuo na beba sese no. Obitimi kodom bi. Na spirit ne ba na ka che ne se me hia ababunu obabunu moja. Me hia obabunu moja. Obabunu moja. Oba won ka be mada. Me hia ne moja. Moja na me hia no. Wo ne akoda no nkoda ne moja ntu no. Sa kwa no so na me pe moja. Moja ne tunu a spirit ne ba twe aba me ho. Na akoda na wu na wo anya sika. Ya timi ka che obi kwa sa ene wo ba wa wo no na. Ene wa wo ba na. Ene wo ba na. Sika nti. Maza sika. Se nyame amfa mawo. Na so be di akire wodi bire kwa so a obone dot wo nyakopon. Ampa. Judas won so nyakopon wo. Won suro. O masika ni bra ba na bra bom. To ya bone broso. Yes. Shiraka nyame di. Amen. Yango. O se ma ye bone se. Ma bone se. Mai moja bone ni mama. Mai moja bone ni mama. Ana mpanifo ne ka kire no se. Mpanifo ka kire Judas schedule se. Na efan ho bai. Wa hye. Enu otu anyetabena ne gu asore de mo. Di Judas ko tu sika ni gu asore de mo. Enu ofi ho koye. Di Judas fi ho koye. Na okosan ne mene. Ana o ya dai. Okosan ne mene. Anse sika ni brand ade ofumu abre Judas carrot. Wo anka ne bre nui. Judas ko di sika chi no. Wo shakofu. Yes. Okuno. Mse nyame asem no. Wan pene so obetrem. Wan pene. Wan fa ba ne nche. Amen. Jeremiah chapter 17 verse number 11. Give Jeremiah kasemi ho. Jeremiah chapter 17 verse number 11. What's that? Was it the all part the nya? Mutie ni yo. Onipa bia all part the nya. Na wonya no wotene ne so no. Wonya no wotene ne so no. Otisa akukwohwe de a. Nipa tisa akukwohwe de a. Obutu nkosu a enwo no no to ye so. Hallelujah. Amen. Na pemire apa ni nkosu eguo. Ko de ba ya no obebutu. Obebutu so no ayelati. Obepai. Pemire beto akọ de da sema ne besi. Obepirepira ne tentem. Enti wiase. Sika anya wotia. Sa wo se obafa company so adia. Utimi ehye ofumu. Ampa.
utimi hia mane obade enkae amen etidie wasi de all part de nya dua part de nya na wonya no kwantene ne so no na wonya no kwantene ne so no otisa kokɔhwede a otisa kokɔhwede a obutu nkosu a anyo no to yɛ so obutu nkosu a anyo no to yɛ so obabuni na mu faja obabuni na mu faja na awieye no obɛyɛ kwasea awurade hu nipa mɔbɔ amen emre bi ya chiri obi na bifure wa ya sɛ nkobe nipa koro nti ekodu ya na prosipani no ho ne di ngomo no se ya prosifo nyame dia ba bi ato ho amaye prosipani na ka prosipani na ka ai ya prosifo yemu no omo we mu ensuro nyame no nyame dia ba bi ato ho amaye nti atade ne hyawo no de nyame nya ohwe abanda ho ti do pe bia na wo ye wo se da ba wura atade na gu wo pe ne nyankopɔ de aba na hwu kotodwem no de ahwu kotodwem no de ahwe wo de sei abakon prosperity na ka we ono waka kire me afi na yade ahase eti de obedi prosia wanfa kwampa so anya na dwuma no se okɔ pension ni sika nyina wo de hwɛ yade okansam ntimi matena se bunkunta timi hwa me hoye na me kɔ pension a nyame amfa sa ba da anya de ahwe mi kotodwem na me hwa nanim prosperity said what can say niam abeba for mama niam abeba for mama we don't for bone nche amen masa me sikani bre e do how bre ni papa bre sikani bre di wufumu abre ni papa bre omo ko di sikachi eto omo kra e no omo ntiase ye wa nyakopɔ for bone nche amen nipa pamboni bia onam so bia no onyankopɔ ni ehunu pamboni bia nipa nam so epesika e bobra boni bia da ajeba kwa na me ya pa ne se obi timi ne baba papa timi bona adwumbo se baba yi me hwa no no akosukwa no kodu university akwa timi free campus no obegina kwa ho ana baba bashawo bia hia no begina kwa ho bashawo bia hia no papa ne make sure se me ba no me hwa no akwa timi free campus no obegina kwa ho bashawo papa ne se ne ba school mu hwa de o na woni bema edida ba bi basa skani brenti ehira ga nyakopodi amen eti sa wo hwa me na utia me a me pa cha wo me si ewiase awiya bra no abai eti wo bi abawura nipa mu a akwa bi ofaso pass sika bia no eso ofaso odofo eye no ama kwai amabi amamu na nye amen o si de opa de nya na wonya no tere ne so no otisa ko video butu nkosu anyo no to ye so ko video butu nkosu anyo no to ye so obabunu na mu faja bubu na mfa mu aja na awiye no obaye kwasea hallelujah amen awiye no baye kwasea tinne obi pesenka kwambane ofaso enya ne ho no enka wonya de no mfiri ne nsa na nka ni padua nya hoto na nso ntimi nya sa sikani brenti obi so okoni sikani brachi ya boni dua na kuno ya boni dua same wo amen eti me se anwume ti asem ye na hwa ho ye Psalm 90 verse 7 David kan asem yo na fei yentu asem no so Psalm 90 ewiase brabia ni pebo bia onyame wo hunu ampa ane nyankopon so on body pa ho bai obi a oya papa ana atre ni ade bia nyame ho bon ho bai enti satan enti me mani pa ko nsra ba mu say obey ni pa ko do pagi se nyame ma ne kwa ya but obi a de boy ni die e kwa da ne ho da kwa yes ti bia ti me turu bra bia e di so wo ye na babra papa amen Psalm 90 verse 7 na ye sawo bufuom say sikani brade boninti nipa sa onyame abufuom na ye hye obufuhie no nipa hye onyame abufuhie no odi abu mu yesu wanim boni bia nipa ye bia nyame ya dai odi esi wanim awurade hu ye mabo amen boni nipa ye bia no esi nyame no nyame hwente de ye hweti no bibia e clear de nyawadwe se ye ball pa ma ukokum obi gi sika usie no boko obi ahu no afa ho adi eda nyame anim eda nyankopɔ anim clear se nyankopɔ so wakaso de akatue bredi pa ehu obi antimi mpata bio enti akwabade di pa nam so apo mo eda nyame mo daga yes David say wasi na ye sa obufuom enti
nipa bɔnefoɔ sɛ onyame abufuam na yɛsi w'abufuhyia no mu nipa ahyi onyankopɔn abufuhyia no wode yɛn mu yɛsi w'anim bɔne bia nipa bia si nyame anim na wode yɛn kokoam bɔne aba w'anim han no mu kokoam bɔne a nipa die kokoam hallelujah amen abɔ na dwudu mienu a obi ada no afena no ɔno ɔtu ka pie na ɔde ne nam anadwudwuma no wɔyɛ de ka ne nam nyame ahumɔbɔ na ase ka bi ba na bi a mefiri ekosofo la ada akɔfo pɛ asɛm ato yɛde kɔ mekɔ koku hallelujah amen ka timi lodu ne nipa no nyinaa mo ayera mekɔ koku nti nansɛ ne yɛkɔ wɔkyerɛ ataradwom menipa ne jacob na obi aka ho yɛduru guinness junction ɛkɔbɔ 12 na ka bi gye ɔno ɔgyina kaa no ɔgyina ne yɛgyina ne yɛfa no yɛkɔ ka kyɛ sɛ ɛma ade ne binom akokoduro bɔ ne saa ɛsɛ ka yɛ timu yɛwodifo aba ne wahu ɛsɛ yɛfa wei yɛbɛtumi akɔku nti a monhwɛ yie wɔte wodi agɔ nanso wodi agɔ wobɛku meka kyɛ gaa no wurade fa bɔne nkyɛ amen yɛnkɔ wode yɛn mu yɛsi w'anim nti onyankopɔn de nipa bɔne a yɛyɛ no wɔde asi n'anim na wode yɛn kokoam bɔne aba w'anim han no mu kokoam bɔne nipa yɛ nyinaa da nyame anim na yɛnna nyinaa yɛtwam kɔ abufuo mu sɛ sɛ bɔne nti nipa nkwa na atwam kɔ onyankopɔn abufuo yɛhyere yɛn mfie te sɛ asomsɛm bi nyame bɔ adeɛ foforɔ adam asefoɔ adam no amu anya mfinhyia ahanko ne aduasa na around 30 years ansa na adam wu adam aseni matusala abanya mfinhyia ɔde sɛ ahanko ne aduasia nkono ɛka mfinhyia aduasa baako na ka matusala nya mfinhyia 1000 years ansa na wɔwuo bɔne nti sikani bra nti nyama nyame pa nipa yɛ nti nyame ti mfia nso ba mfinhyia ɔha ne aduonu from now around 30 years to around say 20 years yes ɛno akyi no sɛsɛi nyame asa te mfia no so aba 70 years yes ɛsɛ kura so asate wɔsɛ sɛ wohwɛ process abobɔ da ho na wode wake average no a nipa mfie so ate wuragyi ha ya nkwara nkwa ne samo hallelujah amen enti ɔdɔfoɔ mesi ɛne sikari Berchie o na ɔhaw ama wo so ɛne sikari Berchie na anhyia wofumu twɛ nyame na de nokora amen yɛmfiri nhyia na mu ɔmfie aduɔso mfie aduɔso na sɛ boro so a na aduru aduɔwɔtwe ɛboro so a na aduru sae aduɔwɔtwe hallelujah amen so wɔnhwɛ wo yi a ɔnsɛ scammers no ɔmo wu pa o yes game boys no mu wu papa it is a penny from no to ɔmo fo sɛ munya bɔne na mudie no na munyini kya wɔsi wunya 14 ɛna yɛ dɛn wunya 14 na yɛ dɛn waka ne saa kyerɛ yɛ aduana na yɛ dɛn wunya 40 years na yɛ dɛn na 28 years ni owu owuo sɛ wo bɔne mu a ɔdɔfoɔ asɛm wɔ hɔ hakora ne sɛ yɛ adebɔyɛfoɔ ma ne ɔmu na asɛm ado no so ɔmo tea nkɔ mo pɛ ɛti sɛ wo a na nsae nyɛma miɛnsa ɛne nyame bɔɔyɛ yɛwɔ soro ɛne yɛwɔ asase ɛne yɛwɔ asase ase yes ne nyinaa yɛ ɔman ɛti ɔdebɔyɛ no wu a wokɔ tibia foforom ampa ɛti aberanteɛ tie pani afotuo wɔte ne gya sɛ wɔne ayɛ krakrakrakra ne nipa kum na adi akyɛ pa sika no so wɔntwɛ yɛ abɛtwa nkwa so ɔbadeɛ mfa bɔne nkyɛ amen yɛmfiri nhyia na mu ɔmfie aduɔso na sɛ boro so a na adu aduɔwɔtwe ɛboro so a na adu aduɔwɔtwe ɛmu a wɔhoɔdeɛ yɛ ɔbrɛ ne awuhudeɛ nipa asase a ɛte so nyinaa yɛ ɔbrɛ ne awuhudeɛ ɛtwa mu ntɛm so wobɛhu a na wonkwa mfie abɛto ne wawu kɔ nti mepaakyɛw adeɛ fɛn sɛ sika dwetɛ money yɛsɛ fifira nsa na yɛayɛ dɛ yɛnya ligiri nti nyi wadwe sɛ wode nyansaa ɛbɛpɛ sika wobɛwu ntɛm wobɛhyia ɔhaw nti ɛberɛ no nti mentoa masɛm so biom na deɛ meka kyɛ silver tv atiefoɔ nyinaa ne sɛ wiase a ɛti mu yi nyame nhyɛ biribi atoɔ ampa so aba papa a bɛnya papa katua so aba bɔne a bɛnya bɔne akatua ɛnti hwɛ yie na ɔne sikani Berchie ankɔhyia haw hwɛ yie na ɔne sikani Berchie anhyia nkɔnhyia wuo awurade hu yamabɔ amen amfa bɔne nkyɛ amen ɔkyira yɛn daa amen onyankopɔn yɛ ɛna nwummerɛ yɛde wase kamfo yɛhwɛ no nyam wogyina wo dɔma ma no wakoa so agyina silver tv akasafidie so ama ɔma nyina hu sɛ bɔne nyina nti ne sika hu yamabɔ asɛm nti na ɛkoma mu yɛmfiri bɔne kwase ne sɛne wɔwurade wasɛm teɛ
na wo yi ho de nyankwa wasum je mani entena amen asɛm no ɛna aba no mepakyɛ den na wo nso afɛfrɛ mu mepakyɛ berɛ yɛbi ahoma no atom frɛ bra na yɛndi nkɔmmɔ 0243819756 0243819756 0243819756 aha ɛyɛ silver 98.3 ɛna afei nso silver tv mepakyɛ frɛ bra na yɛndi nkɔmmɔ mepakyɛ yɛtwɛn ofrɛ no betimi afrɛ aba prophet and I say yadi nyina ɔyɛ prophet or evangelist ɔyɛ Jacob Berchie ɛno no prophet yɛ nana bi ɛhwɛ o ɛyɛ nana Kwame Amanfo ɛyɛ Manson Kasu hene ɔtɔso mienu ɔsɛ Awurade Nyankopɔn hyira o nana mede onkra no ama no ɔhwɛ wɔ Silver TV nana Awurade Nyankopɔn hyira o pa epa cho betimi afrɛ aba 050243819756 0243819756 024381 9756 eno and I the pick course no okay menya ofrenia odikai good evening me pacho udin baby akasa free okay Mr. Bismarck it you me boss of na bako na me onhira no nko so nye eduma no able bia me hwe no na able bia na me se na me fe na ma chia no na ma bona ba so ne pa ode ye mai na me nka no ho pa amen erade onhira won so pa me pa cha won so betimi abaso bi na yedi enkomo pa cha na mes no na yedi egu edwa no betimi afre aba na yedi enkomo mame empiki we good evening udin baby akasa free me pa cha onene wo form peja onene mai okay hello okay me pacho ye ya frɛ e de ni nyina be ma why okay you yeah that's mama pick you good evening we're free so mama emfa we good evening me pacho udin baby akasa free me pacho me kasa free ma se campus e pacho yiti o lule da so for us obi pe wa asema ontu ofu emphasis kasemu di refer to trampa na de be kan say na me ko so e sra no no fa senpa en ko so amre yes so yeah that's pa good evening good evening sir udin baby how share you free me dey odi for asempakani Joseph Nkrumah Admai okay odi for bache yiti o yo odi for Joseph Nkrumah Admai metia odi for Berchie ene mpanyimfo nyina nyame nse wo mden se ne omasade asampatri eduru
aduro Shreva FM. And yɛnyinaa deɛ mpa abɔɔtaa n'akyi na deɛ mesrɛ atiefoɔ ne sɛ yɛka nyame nhyira wo ne nyinaa akɔwie sika nti yɛ a moma yɛmfa yɛ sika mmoa odifoɔ Berchie ɛne ne mpanyimfoɔ no momfa nka sɛmpa yi ɛno ne adeɛ a Yesu Kristo di gyaeɛ asɔde a monsoma nnipa mo nkɛka nyame asɛm no na monyɛ Kristo akyidifoɔ nti yɛn a yɛsɛ yɛbɛdi Kristo akyi ne deɛ moma yɛnsoma wɔ sɛ wansoma wɔ a bɛyɛ dɛn na wɔbɛkorɔ nti odifo obi a odi akotene wɔ Ghana ha ensɛm wɔ nyame ma ne ka no wɔ Ghana ha no ɛsɛ sɛnka na nakufo ado ne mpanimfoɔ koraa so ne mu na ɔntumi boa no ma ne tumi ka nyame asɛm sansɛ nam so ma akorɔmfoɔ sakra wi nomfoɔ gyae awurade nka mo ho na wontie mo metia ɔpani Philip Efa Ensuamoa sɛ distant pastor ane ɔpani Thomas Adubempa awurade asomdie nka mo daa amen. Good evening. Me pacha udin baby akasa free. Mr. Japan kasa free. Okay, pacha it you. Mr. Japan number no emu enda ho mame epiki we. Good evening. Good evening. Me pacha udin baby akasa free. Me pacha me friend kwa me free for me kasa free just. Yo, bra kwa me it you. Nido di fuasi. Mama nyumre mama say we are say what wa adumaden na say o ye na Yakobon hira o sika ni kwa so pro ho akopi sika kani bre do wu ni amane ne nam je do di fuasi. Se nyame mo mo kom. Amen. Good evening. Good evening, mame. Good evening. Me pacha udin baby akasa free. Mpacho sister Brian you. Mpacho there. Odi for kind na kwan so then the thing no question I can say. Don't mpacho ma. Obede don't mean the defense communion. Okay. Communion onye yi. And I'm person we can say mpacho and ya wari na what ebo de man o bede what me communion. Ana mse mpana twene ye bone wotwe mpana wa ye bone onyame no tuko communion onye yi nti gese uja mpana twene asa no wetima ko communion. Okay, yeah, that's it. You mame piki we intwa to. Good evening. Good evening. Oh, fine evening. Bacho udin baby akasa free. You your friend Mohammed me kata free man so takurase. Okay. Bacho it you. You me paja o me da asempa kan for na sepa yi na adia o maya mana ya me se. Hello. Bacho yete on kapa. Adia ma me obi a sabi se me BTV se no no se asempa kan for ni binum betna so a no kra nyame no mayi me mayi afri so mentie na mun kwa mo fa so kan mo nyame asem ne de we a mo ko to Bible kura de kan nyame asem e ma fofo so na wo na wo ye wadwen so obetie na wa so e bibie fu obegina quotation na so aye den etimi akoyi asem no na wa etimi akan kan ati ase na so anwa na ma eye me da na mbiri metimi afre a me da o ma mi shira mo pa o kan nyame asem se a am equation am ya pia se a ma wo a obesua kora no gina to equation no pia asem. Okay, mi shira mo mi obi a men kan tie mi te so for ba TV so no mi gina se on ka quotation no a pregia. Wow. Yo, yes, yeah, that's Mr. Mohammed said also wafre ebreno papa wadaroma ebrena ye be afefo no so wa chiri pa nti ye bepeke mu nyina wo ye off air e de amaye ha nti mo de betimi afre ye no bekasa off air papa ebrena so yo bro sese nyame bie kwai nti ya wada nwumre bia ebo 8 pm a bomode an hwe mo Silver TV ne iti Silver Radio ya wada nwumre bia 8 pm na meba nti momode an mo hwe me True Faith International Sokoba Village branch no ene de nyame asemu eba ukwada bia yempa abokese e o Sokoba Wood Village ejimi number no kipu obaso bampa abanu ukwada bia
number near 0243 81 97 56 0243 81 97 56 obeso bampa bonu bi ukwada bia osokwa wo village a ofre number no a e be direct to e prayer center o ana True Faith International Santase branch nso e program gusu a ekoso nyame boa o kina nwumere na e be wie program no the change me be sha 7:30 ni awie 9:30 betima baby nti momo den na fisa me mo hwe mo Silver TV ni Silver Radio number yin shira me chia atiefo na afefu nyina nyame shira mo obi ama bye yeda ye papa Prophet Jacob Berchie yeda na se papa se de papa kan no fi yawada bia 8 to 9 Rade befa papa so de Rade asema bre mpacho mumra me so dwumade yi mu na ebebo papa nama na 0243819756 0243819756 eno na ye papa nama eno anso ena ye momo nama no me pacho eye social media no eye Facebook eye Prophet Jacob Berchie TV, YouTube eye Prophet Jacob Berchie, ena eye TikTok enso eye Prophet Jacob Berchie eno no numbers we jeka ho say in case say ofre papa na no aye busy eye 0577042130 0577042130 and 0246 185959 0246 185959 numbers we nyina ofra obenya papa enene edi nkomo mosomfo bi na hye me djumede ni nyina esi me sorry nana apiedu berima edo etwa so me ko MC awa me pacho eye minua bema Amingo ewo ho sanso ena ye cameraman enso minua bema Albert omna oboy ma yitimi eba ye TV live ye Silver TV erode yakopon show bibia nyame nya adom na odomdom bwan ya ye besan ehia once again aha eye Silver 98.3 mosomfo bi na hye ni makramo